Ewo ensamiya ene digital so de amaye e-commerce shopping ama ene GhanaStore wonmo adwumadie wo enkran ha ene se ne wuhia no wodwadie hu ne waka na yaye ne delivery so de amawo ehun sunsanso ne se de eboa ebinum a wonde ye adwuma no Adom TV Kasee etwaso Sidi wiasa sesana de tonfo ahya se eton wonema ewa abefo so no ababenya nsunsaso papa wonyuma hodo eso ne sente no GhanaStore won so ton nyema hodo won kramantam ne mu ede won ho agimu bia won so hya se di wondwa ewa abefo tentan eso na nema ne bia won eton no ebi ne kokue cosmetics food supplements ene de kekeka ho ya we no so ne won di dwa ewa abefo so a emfa ho ne ba bia wo no enya de se won agi delivery fee Adom Kasee ebo anan ede ko honom no Kohun mebnu mane meme bia womani omo customers no edin sawaso na won komotwetwe mu no general manager Emma GhanaStore Oscar du Fokwapon ekyerechire mfie duno ni omo hye adwuma na se no womo ye omo adwuma ni ya ade bia so womo eton no soso no etiapo GhanaStore ye adwumaku a yewo nimdie ewo ade ton yewo be 20 years experience ewo dwedie mu ene eho nkontabu ho na ye den hyehyɛ papa atokwan mu a eboa yen ewo yade ton ema yetimi hwɛ yade tofo nyama ye ton ebi ne kukue meka kukue a mukase nyama te sɛ ye wo stainless steel 6 sets 12 pieces a papa pa ye wo non stick nkyɛnse aro bebre Your double frying pan, I know so non-stick. Your electric ovens. Your roaster. Enuachi, Director of Operations, Josephine Babri, and Sokato say, Womoniama, Womotoning in Ano, Okofefi Romania, and a debo mayimo. I said, Obey your customers, Ebenya Judenia Rishimu, a Wajumamu Yenumonitano. Orantia, that's no so a winning pan ye. GhanaStore, Ewo, Accra, Spinters Road, Shell signboard, and Afin Susono. Sisi adie ye ni baby fufu bia eka Accra adie no ho I was Spintex no ye yesronku ena ye nso ye make sure say ye nton ade bia sa wa ha say ye niam na ye ton wa ha say no so ye niam papa pa awunya no baby bia sa just obeba ha say nkwa na benya bi e bia ye wo product bia ne ho de 1 year warranty e de wo ye wo 2 years nso de wo ho nti e ba e be depend wo de ade potin a opeso to